Ayofo se mohwe bia yedua eye kofi nana Kweku Bosam kofi shnai akomadan afrancho ono na afi no wadu dwabo nase a eja ono so ebeyi nkonya kakra wote ponko so patakari ehye no enye asem ketwa ene chehye no abebanya ebumu a enya de ketwa kra nana Kweku Bosam teni aye no eye akomadan afrancho de na se afenso a ne saben ho nti ohene atofom sa na se wo so ono so eba na obeyi nkonya kakra eno na neyi ono so ne boys edi akiri ene yadom on ba ye no so hwe ono so afade na kofi no snan no na ya tro na edi agumu tade tuntum na edi fufu no edi atro di aguma wonu di ponko no ho sa a chese ono so teso na wode no eba enya semketa wabeda ni dwa no eni ebutu a wo ba ye no edom a etuye na ekodi na chi no na enye dom ketwa no kwasem ni wachire senti a ye friend se Kweku Bosam no berma ne hu yie papa opiese no ba wo se yes ampa Bosam na ebe ya enya sem na fade na nkasa kra no ebe ma wakowachi ama wabu hu a enye asem ketwa kra ponko no oteso no yede doso ni bi yede abo ponko no ekum a chese enika wohwe nana mpaboa na akwese de ye nananom won de kwafuo inu bi ye mfrense walantin butu nanso wendie eyesonko enye den etese eno no bi no we no ano no fufuo bi gu ano na ayese ye de entuma bi na de ayinti emre na ase ne eden a ehye nana ne na ase no tade ehye ntrasa no de beka se atwa yi bi de ate atwo a ye nuanom a won moment fido won no mta hye ntade ne pa enu bi na ehye na wahye saa bata kari tuntum no enso aduagu asoro a ye de niema abubububu mu a eche na ehye no so ya aboa nwoma na ye de aye eche no a so reche na ekata ne hene so eba na beto na no ehonom a ehne so no enye asem keto adachi bia no ejidi se kofi ebeto ache no na ye ne di nkomo na ya jinchiremu yi pa eche no kura eka bibi echire bibi ne chire bibi a asechire ne se ne ka bibi a asechire ne se eno de ibeja ne de ato ya ne kenjebi ne jide se wa baidie ese wode ni bechim na wakwa akochia opomso a enye asem keto akra enti kofi nana Kweku Bosam a wagidin na washeta wiase afa na nyina mamoremfi se BBC kasamfoni no kwatimi tu no maba no mo aba betoto na no Aljazeera won maba hada France 24 aba ofenso aye akmadan francho ho won maba hoda won makọ ne san na nkasa so abosomfi ho na omo ne no akotwetwe nkomadi nkomo a onye sebe koto konfoketwa ewo ewiase ne Ghana ha no Otumfuo Osei Tutu Asantehene Asante Kachachie Fantasam Omreso Nesa Papa Asantehene de Tuangana Maya Sokro Atata kwenye telo pasa Ayofo said ye meka ye na pepepe ebre na nya awie dua ena na Kweku Bosam tim se owo huhum se wo hu atade na ehye no edi ka no na abeben emum
enso ye hye ne sisia no abebembo achire a enya se on se hwe se mekan mpaboa na hye no no enya mpaboa ketuo kwabrane ena ejire no na wonu yi mpaboa no de afiri na se emaremfi se amamremu no ntumi fa mpaboa nkochia open so na ko be ka se okomfo de enka wose wode hyeko de bi asorofo bi don woni hwan timi fa mpaboa enko open so ni nyina ye buo ene entie ayede ma ya hemfo wo saa asante emantema afọ kedin kinchi Otumfuo cha me kwan ono ne edi nta ho ya bra kwa mu de ama no se ekwanda onani agye ayobia koma so ade obia ni gisem se anya hwe no da kurubi enko obetumi de nsa atop nso ne nsem wode won sa to ne nsem no aye soronko san se okutu na nyima chia no ene ni kura mitini akọ mi nu ho se de Kweku ntime duru etinya bomu ase nditiru akwaside no ne ade no bitimi agina be bisa be se 20 meters ana 10 meters na ejawa bomu ase na enso so benya akwanya na do nsa top nso nsem no eno nso eya akwanya fofra abusia eda menya bi no meni beje pa da menya bi meni beje pa emire bi ena nka menya duru ho enso menya enu ho sanse suku ana mekoye Osei Tutu no na ye ma ya kwanya a ye kwa ahimfia na wo se nanka ye ko nenso no akwanya no ye se atwam eye me ya papa se nan no ne akwanya nka metimi de mensa akoto open so ensem Kweku nsam no wa man boza ni show penhwe wa ku show e ferretu no abeben na fade na mi ankasa mani bo Kweku so no ye ma se ai Kweku nsam ampa na fade no kwa ma na dem wa yesoronko ama ne ho ade hiye papa abusiana jese eno no kofi enya ababa abechiewi ntina yede eno nso yede bisia no medini abusia pani osu adumi aha NYANSAPO TV ye sanne badwemba boboden subscribe na share na like ye mamummo enne hwe obia frikenim abayi akaba afega fodo edi amaye no yaka amafua soko hire anyo ko na ba ndenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyiye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya